Obahin bebre ano poku are no mawa no asante kotoko no so ne ebedi akon aboaboa ho adeshima ma yemamu nyina akwaba edemo eba Ejura sechire dumase kura ye frɛ no Babaso emu afia no ahia o ne senti nana Joe boy a woye bosomfo edemate gare bosom kesia wosom adehie pia na sadehie pi esom no ne mfie mienu afahye no afi wedie no nso eduru na esanse Alandu Media ye wo honom de ma amamre ne amanne na bebia amamre wo bia ye wo ho nintino yenso so yaba ye baba besom na ye de bekoso nyina nso ede abro sede be ya ubehunu wunchi na uhu wunchi nso bebia wo kono ebe ye fon so ede amawo esanse tegare bosom kese ewo Ejura memu na esa ewo Babaso no entino na ye afasha na nanom ehya se ehye ye mfie bebre ni no eno aka ho bi ama Ejura ehene Perima wasei hwedie wone ne mpanyumfo na tena nkonya ne hema nana afia tiwa na hema nso ne mma mpanyumfo enyina de omani munyam ebetai afi wedwumedie no anasa afahye no edwumedie no echi ema ne ye fema no eye akonno enti sese ye hwa santene ato fefefa eba no eye Ejura hene mampo hene brempon prekope odudu obribi Perima wasei hwedie wone na tena nkonya ena wo mo ato santene fefefa Perima etutu tataya epintenso so edi na chi a onso ebie amamre ne amani wo efe ena ekro enso Perima dudumu a wo chiachia adehia ena afi nso ya bosomfo ene akonfo a onyina de omani munyam betai afiwe afahye no amano ayefe amana ayekro no yewura emo omonyina akwapa Perima wasei hwedie Ejura hene wone ne hema nana afia tiwa enene natina nkonya achia edom ne na dehye nyina owie no ababa tena sosede amamre ne amane afei ena ne nifa hene a wasa eye Babaso dikuru ne kurom ena tegare bosom kese wa emfie mienu bia wo mo ehye ho fa na efa won hye ne mfie mienu bia di enda so no eye na ntwukum afahye enunti nananom a wo mo ewo Babaso ena afei so akonfo a wo mo ya hoho na enam afahye nunti omofri echichiri enyina eba dwumedie nase no enyina eba be mayubra Perima osehwede
akwaba. Nana Joe Boya, Wayete Gare Confu Penny, and Wababechia Nura, Ejura Ehenena. Seseya, Ayete Gare Confu Penny, Aquacomanura, Aquabaniat Nasen, a Mamreni, a mania quanswana, Abosum Fua, Wamo Abababesre, Ayete Gare Sumani be, a day a co Mukura Hodosa Kodijumano. Afi anu hia se ya won nyina ede won suman no eba se de ebe ya amamre kwanso no won ebe ya paye ate ho asasre tumi a eburu tumi nyina so asa amode bebo wo mo ho ban emfie mienu a se di won animu no enu nti amane kwanso na nanu mudi kan etwa akoko nyine ehwese dwumadi e won di na fi mu ebe ye nhira anase enyi nhira enfamo na ontwa akoko na akoko ne dane a na ekirese afi we promprom ye eni yedi ene beba eyete gare emma akwan na ontwa ayo no efai enu nti nifa hene sore ekoda ahwase na esanse eye nantwukuma fashion no nantwi a wogina brane ena yekuno na de moja no ade ama na nanom asre nkwatenten bambo ene yedi ede ama on amanfo enu nti ena wo hu se nantwukum no afei na eduso enu nti berema ene ne nkonya sofo ene adehye ene mpanyinfo a won enyina eso tegare ene yenso so a eye kotie bekafo enyina so yetwa ahyi a yehwe kwan a ombefa so ekum eye nantwie no
Sese womo atwa nantwie no eti na awie aya amamre sese won ye na amamre mu no nantwie ni mogya na won aso se de mpanimfo kasa ade a ye de nsa ye no wudi nsuo ye a enyi ye da na baabi eda no so wamfa nto a efiri to eno nti amamre ni amane kwan mu no de esse na efata se won ede mana nanom mo no amamre ni amane kwan so enna eye osomfo Joboy wone ne mpanyifo ene nanom eye na dananom ede na nhwe ni boja no eye amane ewia enam no nso so wo mu noa nam no eche nam no ema obi bia wo ba afahye nase no ebie enya bi awie ne nyina ekere se enam no wo bia wakoma so ade a wode ba afahye ne nyina nananom tie ena wo mo eye ede ma won so eno ntu ni boja no eye amane no na ne nam no so eye wo ho adwuma ewo honhom na epie ewo honam ni saa ena won egidie no ekere na esanse eye nananom akonfo denten nananom akonfo ene abosomfo edi agoro yie papa mo mi enkohwe bi mra
say Alandu Media da baby be ko bia yesua di ntin ye bopini nana jo boya wo ye konfo panyin de emma tigare anaso wo ye tigare bosomfo ye no no ebonkomo efa afahye no eho madam asene mo ese mama me akwanya se bie no afahye te sei nchirechire mu na obi ya hu kwankre fa so a afahye ne ba na medical bomdin na obi ya hu medin ne adwumakura ameye ze frame na kwadwo ade na dodo no also a omunimia ne na ju na mefiri Babaso me chiri epa ne agona buanim na sebie no enam so mpa ebeso ye wura ntine na wama ye ba bia ide atena na adwumadie mpompo nso nyina akofar ba nyina gina me na abrankwanta so wona ma sebie no adefefe ntese no ebe kan yensa anne ye nyina na yakwa abeto ya kempenimfo nso ataye chiama ye so ya besum be bra kan sebie no na yefie no na emu nsam no mu odu ntimame no so no sebie no wa ahoda na antamasi ne bo sebie no obedese ye be yoyo na domo aka no oni wo mo aboro nti odi ne nua be ma kwadwa ade eka no ho e ma omkofa asuma be ma ye de ba nti ebiru se omde ne ba na aduru bi ebi se omoye bibi e ma sebie no na adwira hene kuro no a otim no nkuntuo ne sebie nsakra ye de eba nti e ba so ma wono so to nsafra na adwira hene e ma afi bi adura oba na sebie obigina ho me yetwa ne tipon ye de ma no ti kanene na omutwa na afi nti duru tem sebie na akonsonfo ne nyina kekan ho bom no ne ye nse mfie mienu bia na ye be kekan ho abom ni atoto nsa obi ase ye ne duru nanim bia no na omu nyina atimi ayede aba ampa so ya ne saa fie dudu obebe se be di ho ni ama ya pem na abepem ne ti na anu di start ye hwase ya wada etwa mu ye siripa ma de ache enurada na sebie ye wura enso firi adwira ba ya na sa hwe de beta ekira ye twa ye wura tipon so ye de edema no ye wie ne akase ne sebie ne dofo ni nyina no eji wo mani nti ye organization bi say ye game ama obi ayede aba adobobi nti na omo ye professor mbakwa akobo game no ti omo wie a na afa the dance so ayede esiso ama adofo a eba aye no na ye wie akina pa ne no pompon so a ese ye wie ne koda na akina na ye dwabo a sebie na nanam ahemfo ebefra pakai sebie nam ye wura na adwira hene tumi a ode ama minti no se mekura mitimi fra pakai de ekọ edwabo ase nti medical from me dia ansamba ye wura nso afro ne dia ede e dia ba ye wa akomfo atitru bibili a omu nyina beba nasuma nkwa ahene mo edom bibili nso be de beba abewro ye ya nyame bua we kina na agro eni ahase ikura nti yese adofo se obi a wote ye nka bia no se bi omu nyina maye moa ne nyina ye nsom na asam kakra meka ewo mu ne se bi a na nipa ne bi wo ho a obi timi dwene se bi ye so abosom de se bi ye nse nipa na ye nye enipa obi timi ja akobodin se bi wo ye bosomso ni kura na chese de obeye no ho akere no ebeka se bi nyame kura ball no wo de wo nka ho bi anso ye nyina ya ade baako wo ye bosomsom ni o wo ye se bi asori ni o ye nyina ya ade baako ni nyina na wakomam se bi wo kwa asori na wakomam nte kura na mfaso obi ani so ba wo som bosom na se wakomam tia se bi obi a okwa asori no kura na nya no yenko no nti message obi obeka se bi na bosomsom enye eyenkwase asemu bia na se bia se akom ye sisira nka firi anoche penso se bia na komfo anoche wona ma se bia na otumfo se tutu enya sikadwa ye de esi ho enti se bia na wo so wa ba na se wo se bia na de wode ba na enye de a woni pa kwa na wotetemamu na nim de wo pese wo ye de wo kire nti mesre se so obi bia obeka sa asem no bia wo de mo no enti no de hia sa afutu a wo so de be ye de be ma no na se bia nyina yen kan humum ni enya mo mu hu se bia na abosonsom no eye se bia yedie ene koroye ene nkanko ene asetena pa ni nyina no wakomam wototo wakomam yi a bibia ni ho abaye de betrofo nti me so meda mo ase se bia no mama me kwanya we se bia me nkyerɛkyerɛ ne ma obi aso enye de enti ase nti mesrem se de mo so mo ata ye gye mo nta akiri se aso ye be kan ma afoforo na hu de se nipa de se ni bia ye de eye nti edika meda mo ase na asrem se momwa na so bia aka bia na ya no anuru abaye nim no mo so momwa ye na abire bia ya na meka se bia no nka duru tam se obi a be ko abaye mu abeso ya nka ye nyina ahemfo ne akomfo e kan ho bom na nka ombagi atum se bia no yemfa se enye oyo a nka ebe pese nka omma se bia no ye akomfo no
yɛmfa yɛ abosom ne yɛnsuo mɛgyina hɔ na sɛ bio president o sɛ bio vice obi a mesua nkomnidi sɛ yɛ ne saa nka bɛma obi a ɔwɔ adwembɔ ne ana adwempo bi a ɔmpɛ sɛ ɔbɛboa ɔma no nka obi a bɛyɛ dɛ ɛbɛgyae ɛna mɛsrɛ sɛ sese nso no ɛnɛ obi wɔ ha ɔsɔre ne wɔ bodua obi sɔre ne wɔ bodua ɛnam no kora nɛ afiri owi ase ana asɔre yɛ adɔɔso a ne kora nyɛ adwuma nti tetene ne nanam no ne duabɔ no ɛwɔ hɔ deɛ ba ne nni hɔ sɛ ɛnɛ sɛ ne wɔ mu suro adeɛ obi wɔ ne sɛ sɛ bi no wɔyɛ ne nua bɔ ne kora no sɛ ei mekɔyɛ pani wei ɔbɛma bibi sɛ yɛato me wɔnkɔyɛ ba nɛ na asɔre no adɔɔso no ɛnɛ so na bɔne no ayɛ dɛ adɔɔso nti yɛsrɛ yɛwura wɔ sɛ turu sɛ nada ayi yɛwura nana otumfo sɛ tutu sɛ nada woroma sɛ wɔbɛyɛ yɛ mmoa a sɛbi wɔnyɛ yɛ mmoa ma ɔnye nsi ne naa so na akɔmfoɔ no wɔma sɛbi yɛnya tumi bi ne ntumi nyɛ dɛ yɛnyɛ bibi ma asɔrefoɔ no hu sɛbi no bibi wɔ hɔ edurbre bi a ana wɔmotumi yɛ nneɛma bi wɔ hɔ ɛwɔ sɛbi no afahyɛ mu ne nneɛma bi wɔmotumi ma akɔmfoɔ no ɛbɛyɛ bi ba eduru tam sɛ nka akɔmfoɔ no bɛyɛ no mɔɔ no a na dodoɔ no nyinaa no akɔ asɔrefoɔ hɔ yɛbɛwie no yɛbɛbɔ asɔrefoɔ aba so ba yɛ akɔmfoɔ no so deɛ yɛn nso yɛmmɔ yɛ aba so nti yɛsrɛ no sɛ nadawo ma wɔn na ne nkɔ yɛ ho sɛ ne kɔ yɛ ho a bɛma yɛ adwumadie no atumi atumpɔn ama asɔfo no deɛ wɔn yɛ bia na wɔn ayɛ dɛ wɔn agyae ɛnam sɛ bi wɔn aba so bɔde no kɔ soro nti no ɛna amatem bia yɛ deɛ na wɔfa ma obi ahu adwuma pa a yɛn nso yɛyɛ nti mɛsrɛ no sɛ nadawo ma wɔteme nka a wɔn mmoa yɛ na sɛ bi yɛso yɛmpagya ma animuonyam no na sikadwa na ɔkɔgye no ɛho tumi na ɛho mfasoɔ no ntumi nyɛ dɛ ɛnta n'akyi na animuonyam nso nyɛ dɛ ɛnka yɛ sɛ nka nanam no bɛboa yɛ a nka sɛ bi wohwɛ mu koraa no a yɛyɛ abibifoɔ no yɛdeɛ ne sɛ bi na abosonsom na aborɔfo no na sɛ bi no ɔmode nneɛma bi ɛbɛdaadaa ba na ɔmo pɛ tumi na ayɛ dɛ afiri yɛ hɔ tumi na ɔmo pɛ afiri yɛ hɔ no ɛnɛ mɛtumi aka sɛ nansɛm yɛkɔ afahyɛ wɔ bredi wokɔ hɔ a broni paa ekuta ne fugu ɛkɔm deɛ nti na ɔno ankasa bi ɔde baaburo abɛdaadaa yɛn na wagye yɛ deɛ ɛkɔm nko nkɔfa ne deɛ no wɔde yɛ deɛ na ɛkɔm to sɛ yɛn yɛama yɛn ho kwa yɛama na yɛ deɛ aboro so saa nti mɛtumi a nka yɛn nyinaa na yɛ bibifoɔ no yɛmfa yɛ abosomsom na aborɔfo no nso nyɛ deɛ ɛmfa ɔmo deɛ na ntumi ma sɛ bi no nnwumadeɛ no yɛ biribiara nyɛ deɛ ɛnkɔ nkae ɛyɛ mesuma na mekɔm no wɔyɛ sumambrafoɔ na sɛbi no obi wɔ hɔ ka sumambrafo a wɔnte sumambrafo no mu yie na obi wɔ hɔ so aka nsubosom a wɔnte nsubosom no mu yie ɛnso obi ka sɛ wokɔ nsubosom a na akɔm de yɛ nsubosom no ɛyɛ wɔn a wɔn soa sɛbi suma wɔ yawa mu no ɛbɔ hyire fitaa no na obi ɔkɔ sumambrafo so ɛna obi ɔkɔm tegare wɔn de wɔhyɛ atale tuntum ɛna sɛbi no akopɔfoɔ nso ɛhyɛ atale tuntum wɔn no ɛnya etimiche sɛ bi obi a ɔwɔ ani saa suma na etimiche obi a ɔwɔ ani nti sɛ wohwɛ mu a suma bosom fufuo no wɔn no abrafoɔ ɛne tegare no ɛne sɛ bi no akopɔ no wɔn abrafoɔ no nti wɔn no na kɔka na wɔn so abɛkye no ɛde ama no nti mɛmɛ suma no yɛ suma abrafoɔ ɛnyɛ bosom fufuo nti mɛda mo ase sɛ mo so mo adom aboa na animuonyam ayɛ dɛ aka yɛ nyinaa nti medame bibia ase mebɔ agya mo mpa ne mabosom sɛ bi ɔmo mmoa ma obi bia ɔba a bɛma pani afa hɛ no sɛ awoɔ no wɔpɛ o sika no wɔpɛ o sɛ bi akwantuo no wɔpɛ o sɛ bi na yedie no wɔpɛ a ɔmo ma ne brɛ ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ kwa wɔmo mmoa ma yedie ɛne sɛ bi no nkankɔ ɛnta obi akyi meda obi bia ase na wɔmo mmoa ma bia nso nto yie nyame pa wɔkyina yɛbɛwie bibia mɛsrɛ sɛ dɔm no nyinaa mmra ma bibia nyɛ kama na bibia so ntutu yie ma yɛ meda mo so mo ase bebree na ntwekum no akyi no ɛnsanyɛ na nanom bodwa kɛse a wɔmo ɛsaa ɛde ɛgye ahɔho mu fɛ akyikyi ne bɛnkyɛ yɛ nyinaa ɛno nti nana Ejura hene barima ɔsɛe hwɛdeɛ wɔne ne hemaa ne nafia tiwa ɛne natena nkonya ninara ɛne dɛyi asa ba bɛtae ne nifa hene ɛne Babaso bosomfo akyi ebio
mo de twene na sinani wonya abotrema me na na yabo a nchase ayene wono so de la nim fe anko bia hema odi la nim sana ya na apiatiwa a woto sumienu adwa hema apiatiwa a woto sumienu adwa hema na so de nim wonye wadu ese ya mo fa meme why my phone qua? She don't hear my phone. A special guest of honor. Oh, Nana was saying, Nana, you want to ha? Say, Barima or say she dear, one in a hema, and I want to know if a fair fa, Nanama comfort, and then Ninifa Hina will you decree, Ewa Babaso, Crunimo, ever man at Tennessee, and I feel so as a man
for the Asian. Na se wohwe a won se dru se akonfo no dru barima ho no mo chia na omodo won nsa eto ne nsa yemu emprensa e kire se won ne yukurura won na kuro ni nyina hye ne nsa nti won sre enkwa kwan san bambo yedie enkoso ene enkwa tenten ene de ne agoro no de edi twem na nanoma konfo guru ye papa Suma kwa hene sanso so ena konfo abas black and white powers akonfo enintime ni atocho wura yetete wo mudini nara kodi ba wasaba ene wona wo keka wuni nara edo mani munyam ebetai afiwe ne ntwukum afasha wo ediye ewo babaso ikuru eni na sadi yesidi asoto fomo ne yetete sei afiwe die ne die eye danso a woda nso ewodu afiwe die no ayefe ama no aye kono na mfie mienu edi eni di mutu se ejidi yese na nanom be mani emenyina akoso prom na afasha no so ebe yefe aya akono mpo asen afi sesei babaso enentwukum afasha eyete gare konfo penyi tegare bosomfo efie mienu bi afasha afia no adru ya babaso yede wade nyina so ababa besom eho adusuade nyina wosi na nananom ya adom ama yensa eka ba mu hene a owo babaso ema ndukuru no mabakase eso
Omi kuti. Yo, your friend na no see bi dia ko. Na na adwuna he ba me hene me am so ne agona busua pani a se bi me da don na no ha. Na dikai ese pekuri abakosem kakra. Kuri abakosem ni se ya ye tim jakara se fu free den chira mem. Nti e be so nyamanse ehine. Ye ba wode ani etena ya ba akonwa me. No busa ye nton no se ye nton no emuso. Ndi sa na tie de age so bo baby my eno chire baby se bo ni nim yanko. Nti o ma kwetena bo ni ne de abesom no. Eye chido makonwa no. Sa su twama ye no. Nti ne ho ne ye nanam sa do ye nkonwa kase nyina ho ne gu. Nti ho ne free. Na me na na abran kwanta no. Sabi o man feko no baby du. No ne ho mfa no. Wa pedra pa nchese wonya hwefo. No bi kire nso omre adwira mema. Nti oba e betina mahira no bi kire nse saneti a ha no anye no bi yense wonko tachima aboabo ati papa bi nka ho no. Nutu anamo okoye no papa no kohwe no. Hwe no an ho ye den. Nti oba ya no beto nana kodwobu ache ni se wakwati abo. Na obeso okodi saa japadi mi diba na nanso no wasase wa ma ne koyo kodi ahemfa no dikusi no so abnasmo okay papa sadi bum sutia wa hwa mo ati sedie meta wachi no akodi aba na so dia behwe me manfo ha enti na nantu sabi na chia me ne mpanifo kan ho na abrewa so ni nua mamam no be ko abo abran ko bre wo pa okoso ko dua nka ko dua besima na so ho no ene ye dane bosu di ma no a also di betina Babaso dada ye be nya te Babaso dada ufre ko be se pensi bi du enti won ne wo enti wo de bobo bra wa sumo Ejura man ni mampon man a kire se bosu no ayi adwuma na ne me yetu aba ye nim hase ni se akwa ni hono nti se yarefo bi yare ne de ne ba ombebre yeso an pakapaka ye nua pontima sabre ne bombo bi ye frɛ ne nsa ene edi nti sa ne de we bo an edi dua hyem ne de dua na nipa atu na niande na nipa kwa ne yeso an pakapaka na basia ko Babaso dada ho nti o hedi no sa ye bre e nipa bibiri nti sa ne tie dia mekwa ko siri mi wura no so bebo na kemetu aba adua kutia se de be ya nipa no ye de ne ba yomomre nti oba betu mi wura ni maso we de se papa mu a me kura me ba wa e din ma me na ma be me dia sanya na bi kura me tinya to no pon ma bi din komo nti won ko he ba bi ope na abro be kese he ya no pe nti oba no ese sa na tie dia abro so so ya na apɛ dia okɔ atuni din abran kurum na dat na atuni ho a ayewo a ukura ma no na no sin libra kado aka ne kwa so no enso Babaso no a me kwatena ya sabi agidi ko ewiasa ma na nyina no ichegidi sesia ebe ha o mo be pe kira kwai ena de to so minu so enso baba no e de to no kura so mentwa me sa wo na ja etima me mfanto baba no a na sabi o mo a ye wo nyina metu ye nyina atu abanti wona da manfo so na enya Babaso fufuru ma se de boso no so betina ha seyi na abrewa no obe no sabi predua sansanse obehwe ni wura no boso no ye Ejura he boso a wo so da ye bia onti ase a wo de beda no no wakire ni enti Ejura he so mfa sabi boso ni agro en boso kase a sabi na kuma da so enti bibia be ne ha bia no agi so wum en boso no enti kane no na ohina no dura fia no apenantwi na yakra dom no de abeda boso nase se wa hwe so afia duboni bia mabasabese bia mamani enti nantwi a ye de beda nase no sabre nantwi be kuma nipa kakra bi enti ba no papa ne aba yeyi muso ne ye no akokɔ ne fa ni twa nantwi na sabre twitwa ma obi a sisi mu chia ha na ya noa obi a ani obi a fufuo di ba ha na de se na mo ha wonsan kɔtɔnam ne je se obi a bedin dia ne ye wi ayo ne nyina kofi na wi asene kɔno ano ene ensade ne no obi a dan kan so nantwi kuna na obi a ne sika ye nye hwe uwi bia na akɔ ene so bibia dan sika sem ni ene sante e be dan na fa ye kese na mom ensan sa afia ne dia konfie mienu ni atonsa frɛ dom
em so abehu dia ye ma ye bosom no ene ye ditumu ene ye de konfie mienu fie ntifie mienu bia no na nya nantwie ba ko ne ye bikum ye sore ne bedu satemi ye nkunkwan akum nantwie be sia ye nwi ade mantamantam no kina dom oba ni nyina ye bikum ede amane enkonwa ye be hai canopy ne ba ne ne ma ebo nyina no ayiskasem enti ye be na fahye ne ya to nsa afre dom no so abeboa ena ma ye de konfie mienu a sabi mpraduasa ama adu sampempe so ya ye di won na sabi ono me na tegare ne de waji ye nufia aha nukura abro so ebisa me maame a me metu sabi me maame kura ne ye ngo no enti me maame no wo mo ye kwaje bosom na ye wo mo kro ne ye to ma gare ifia ne wo kwasi gare wo mo nyina wu me maame onye mfie wo ha ani numa nsa no wo ye so nyenne sabre so ye kwaje bosom ne ye ngo no wo mo nyina betina so ko ama betu ye ne ye wo he ye gare nda so ye gare no a ne kure bi kura che kane no se de ne nkrofo di eso achen twi ne sa ne kane na ye na na mo ne tie ye ni nipa ye tu bosom ne bia mom no ye mo bro ha ukosiremu a isirem efiri ye di twako bia bosom fo ba bonu bia so wo mo na ma tio nyina ye me moto manko ano asantifo so mini no wo ba du a mo ase ye bosom no ne ye ntuma asantifo ne ni ate wo kire nso mfa wi mra mfa ma enti ne me na no nturu bosom no ma asantifo utuma sabi no isirifo sura ye ho enti wo mudi ade so no mbu ade no enti ne etuma isirifo ne ntuma ebe mre kakra ne na ye de bosom ne bi me ma asantifo mgu ye so we kura me kanipa be edwuna de edin aba ye mu a omo enti no ye nana no ade a wo kire se bosom ne kire no ye yemfa nka ne da amanu o kire se yemfa so nso ya fa so a bedu saati enti bosom nanimu a na ekwa ensa na kiri enti no ye gare ne de tete gare no a na wo ho a abedu saati ena okokwa mu a nanse mi ko ye kirem de kofia mwatoma ne semden na aka ye we ma ne semden na aka bebre mi akra me wo motom ma bi a wo mu sesi e mo yo sisi adai wo mo kwaji free yi pala ho wo mo ba an shan ma bada wo mo ba nsa ne ye ya mo a sabi wo mo da so koma wo mo ko ye tu amam de ba ne ye foforo mam ye kwaji yi pala ho ye ba akokokra anchiri bi da wo ba ne ya bo amane ye kwaji na simon fam na ne ni ye mam ye de na nam kan ye muso eni ye nisika so achi ye nisika ni brachi say na de morning Ghana kwa akola bia no daka mu won kom da akonfo nkra bi otimba o e mambo som de say nam de mu ye say ye e na mu ye say ye no empe na da ye pede bosom ye no ye mfia no nkase ye bosom ne nkan ya ye nkan e na bosom so de wa me pesika o pese tumi obi mu se oho enti wa ba ye twabo ma me pawo na don sanu aba mewu ase na mbema wona wakon no nya no amfa amadia ene obechew entino ekwa ya faso ahwe no eno na abekasa atemi a gare no eda so a oye gare no bosom no obesere ba nya chenso bia ba te se ye nipa wu se de obewu no ba bia no sa pepepe nya chenso de se ne ma no wi se wokọ aframo a wokọ ba bia ne ma ofiri de mo bedi ka de ama bi ofiri bi no sa ye de baba de banu ase de wo awo ye mbanu am na obinya no obinya no biaba sanity ni ase so sisi ya mbodin se we de ado na wo no ahu ni da nti na de ho futu a mediment mba e na me ka se yisi ano em se konfo le ka so se tete ni duabo ni o kanye sa na nsamoni su ni o kanye sa kane no na asori ni ye mem ha sabi omrofo ne de asori be da da ye kane ne hay ka betimi de wade atoa ko ba bia mfie mi no bia mfa eneso memfi to kokora wachi ubeda woni no bia fa asori nti tesa nchi ni sisi a enti boni a kwaso nyina frisese de se mewu agise mu asori de me fa we yire kora no abibia no obekirem se bia mafa no mewu a ye bebu amaten sabre wawu awie nani wo hemfa wawu su ni katato eni nti ke betimi a ye mesran se sabi obi amane ya amane ya santifo no ye tumi ni abosom ifse de abosom ne kosa enna ya do tena konwa so so ye hene so so seti bia agi so ogunsa utwadwa ma nkonwa no yase nkonwa nyina so ya abosom sem na no tumi ba bia tumi ni so fire no ya abosom sem dia ene se na tumi na mi nya wo so firi bosom mu
enti dia mesra say dia na nam ye ka ye no aye tugo no yam ye ni na nam atimi ensan kofa ebi say ya na ya kwa ya do ye nso hu nyina me nso nyina adawia enso so nyina ebosumo enso sore anopa esore wi asore anago na wado ma no ho dawa anajo sore ofan enti ne nso na we samon peme enti enso we mem nyina awe ye ya na ya say no yetu no si empe no enso kan nso boye ho bai kane no na ye na nam peso no ebedura fi say ya me prapra krom nyina ya kwatu agu kro ya winim ye say ya boni ye ba na ye pra kwatu agu no na ya boni bi ama ena so ka ti o se won pran so bola kwatu kro ya ba ka ti se e de na wi bodam se be na wi onim se de bo ye ho ba ene na ya de ahodo esi hwan ama ba nyina ya de abasa nyina ka tan ye pra kwatu gu afidu afi boni ye be nyina ye ya no so ni apre nyina na kwatu agu ja ene we nyina na ye twem enti mesra se enti ma se anke betimi ananan mu emmo dawuro ni ya madi krofo ne ahemfunkuma nyina so enti so bia nkosa bio ni kronkuma na won kotufu ni enkyere se tete amane na na wo no sabio yankasa okọ school no kra akọ ne mu yeni amane no so asori de life asori life ekuo opa na ade hu do enti no amane no sabio beboa ma yadi iye no anke yamfa so ne emoye ntimi de futu a me wo ma nanam no na vesu de kan pese me ka chere nam se betimi a duabon na yekum nipa bebiri no duabon de ya tiboso me de nkunya yo mo asofo ne asarfo ne ekum esi aba akwa asori nti on pa chiri no akode ha de obi bo dua kra isi na aba boso me ka chere abo dua wati obada ne ama na mo amakwa asori na de che 2 years 3 years no wo eni na ekum no enso sabi ewa Ghana man ewu enti mesra se kana no tue nansi fo obi obodua bia no yen fanu fa kwa ebiso ne duabona no emra se kakra anya sa ye bekum ye hu nyina obi anu a ka kire nse se me metui na me mfrantima na mo da ho nyame bo anam se msitia na sika ba msem bisem kremu a esi atiye bia ma wifi atiye e ma wifi obi na kan se eye odade akode eye oyade abeka so wunya bibidia na awire fi enyo bi na nana na bo awire fi ma wo say hia de abegnes anana ne kwaso hiam se ye ya menko pechi ne sika na ibadi awire fi kura se hia wo enti ya na eni da ho enu nti na awire fi na so meda na boso no do fa kwa bi so obo okoko ebi wo be do ama ho ba bi ye oya so wa adwia ananya wo be kwa bi sa aka je boso masmasi da wo ka o manya na anye ya abasa do fa kwa foforo so o hia na hia na fi na wo ti yare agu so fi so obu ni kwase a wo bon pa wa ye wiom be so tuaneka enti ye no eno nti se enne ofiri Babaso a megidi yese wonim de enti a ofiri Babaso enna afi nsusu no tegare de ye ya tegare ebepire eye Ejura memo ene no dwuma so a hodo a wadidi aboa Ejura man no eno nti sa kwa we so ene ye da wase se bre ne de nyina wo hwe Alandu Media koswa so be subscribe na wa share ama foforo so enya bi ahwe Ojeda mpo nyankopon ya adoma ye behia ewo Alandu Media so kai so subscribe no wa share ama foforo so enya bi ahwe nyankopon onye okese Obo ahin bebre ano poku are no ma wa no asante kotoko no no so ni ebedi akon aboabo wo etu one to na sakra abo ankwa ye de etiri beto